Nana ne wo say bibinti na yekoi. Okay. But binti na yekoi. But the coin. Yeah, the coin. Na so man for the day. Aboa na sa abotai no abutumi abemua. Botai na wo penti a wo kopine say wo manfo de wo beba no. Wo say wo man hunu say no kore dwumedi na wo de ma wo. Watumi etu ho anamo. Na yebo ye homodin bibire say Yakopon ti ase ye sumni na wa mai ho kwan say yenso ye mesom omanfo no ye de yankra ne ni padue nyina bebo afode asom oman ye nyina no Yakopon adom ma ho kwan na onyame e de wo ye adwuma onyi nyina no no Yakopon da ne mmebiedi e wo abrabo nti ye ndi nyame da ne di kire ma yehun ne ntem. We are most grateful to God for giving us the leadership, talent, and then the skills to work with the people. Right. And you want to say you won't bar for them many panwa near a month from the beppin say what bebre one son of Yano, when Yanko Pond the Indian Mukaya, need dominity, need between up of fat at the into your wound say, I was saying. Ye my ho kwan no Yakopon de ye adwuma bibire oba ma sori ya nyame de ye adwuma bibire ya sori no nko in the community nti hu say ye my ho kwan preko se Yakopon etumi apagya ebiri mu afiri community ni amene ebi abeye omampani ebi abeye MPC ebi abeye ministers ebi abeye asofo ebi abeye ahemfo se na wo na etwa se ye nso ne nyame de adom ye no ye my ho kwan de urade de ye adwuma nti serving the good people no there was say don't be away no ye ma ho kwan enti ye hwe hunu ni a onyame pe say ye baby anya ba bibi awura politics mo onyame abie kwan ama ye say ye bebre ye ho ase abesom man no na yaso enti ni aye bia no ye de Yakopon bata ho ehwe say we no so ebeboa okay eyi no ebekoyi na ne aye nyina no so eso urade ani enti ye dia ye musisi ne akomapa ne odo ne nyamesuro na ye ye politics no